yo minian masama baby. Se my free, manya baby. A patron, tia fina, maybe nkwan ho adwuma. Nkwan akoko nkwan die. Nanko akoko mesadem. First isusa no. Yetiti fie no, bone ni wiase. Ti mete krofum. Statue house wa. Na mame enu aduane a yemi papa yire panyin. Metena ne nchen kakra. Ye freno. Metena ne nchen kakra o de bibi ntimi fa ne din sie. Na if you home nantie me namfofo Eric ana Same Befi no ye panyin kakra sineme minua kwasi no swa ama ami ntwiko akusi omo de no me mpanifo na ya bia da ho fi bia mo baka se sheda na ka ti fi bia mse omo nye sa de o ma mi wi aduane a o de beba fi om nanti nyina na mo twa hia o na mo di bi ma mi wi a no de aba mo di bra utimi si printing boni ni ho obi ni mbonne o papa wa wale 2 3 ma me bia ote kwada so oba kurufum na wadi aduane eda ontimi man wadi aduane bia wadi asoma na eso nia ketwa ana dentemu na panyin mpo o de twa kwa santin sa abere ko froka we but taxi and there is a more slangs taxi papa driver taxi driver na esono what the break o papa what the beba ma papa di enyankwa ya ne papa kumasi forma sebi meni so bi asante forma yankwan pa na brunya stiwi bi akoko chia bra nuso obamu obani na le ba ni sen nsuo no kura yetu ya so na akwan na ho wo de echi obi mpo so wono ba ni sen suatra kura twen tantan oni am toso fun ye bayi mo e babo aye 20% 80% ni nyina eye boni ka adwuma na so de ye business na so de ye so ne nanti na mabawa de fun e bopo e scamming eni men sem fatan ye nyina ye boni onyankopon ni mo nyama boy nanso bi die so sinibi 2024 de ma fami ho adwumi gusu amisu gu nyame so ye metimu a ema mentimi nye pepepe no no awurade mfantem don kaka mi abeni na befim ansana fi yakwa na ma ba ye ne doba na ma ba ka nwantene no ne yi mefri cage no obo mu be fa na ho tefu ma sa abeya Agyakoo ma nye yeraba na wo so ma mi papa mumie ntutu ya na monsi ye nya boni bebrebe no ne fa wonsa ye adwuma san fifiri ene ne nhira wo so de obenya bia so DBC dan so anfa bia nsi dan tie mba e ba obobo ne se benya pomuden no nya adwuma ya de bia nsa be ko ano japone no e doso abranje sabe ensawie ntutu aso enu boni ni jai aden ese wo hu aduko wo mu ye mane de yakubu ya kontasen rosa msisi obi ewu a eso adende de za ku josi ada kamna no obi akofia wani ti o
apagya akyi na pan apagya anan na pan na abɔ adaka mu hɔ na wahu sɛ hɔ na yɛka is too late saa bere deɛ ɛnyɛ is too late nyɛ nyinaa yɛ nsakra yɛadwene nyɛ papa sɛ nyame deɛ meti mu a mmoa me bia no ɔma me nyae menni bi nso adɔyɛ a obi ba me nkyɛn na me obi a meyɛ ɔntɔn nkɔ so nhyia me na menkɔ so nyɛ dodoɔ no ara de bɔne ne tua me ka nso ɛnyɛ hwee daa ma bi no ɛnim sɛ onyankopɔn no a ɛna saa nnipa no bɔwɔ natam wo nso a ɔne wɔ adwuma bɛka ho nkɔ mede yɛn nsɛ no adeɛ nyɛ yɛ no nkyene buo na wopɛ din a nhyira wɔ so a kronkron baako a mfa baako nkyerɛw ɛno ne Agyakoo deɛ ate no abaa mu ɛyɛ sɛbi baakofoɔ nsa nso nyameɛ ne kata da busa sɛ woba mu na wo mfie sɛn concert party koraa me start yɛ how many years ni how many years na concert party saa brɛ no na ho me fiafia na mete sɛn ana abɛduru sɛn sini so me start yɛ no na mete sɛn ɛnwom to na mete sɛn na abɛduru sɛn ɛde yɛ meteɛ me nuanom still abranteɛ me ho ɔfɛ because nneɛma bebree hɔ a nkama brabɔ no ho nya adade kɔsɛ Kofiadu ɔkyekyerɛ ne fa ne topum bɔ ne duam yɛ ne biribiara me Kofi me se meda na Awurade madi firim ne me fi bam ɛho a Yahweh Yahshua Yahshua ɔno ana medan no a wobɛtumi mpo ayɛ sɛ nyame ma akwan mpo a ebi adeɛ ɔhwehwɛ bɛbam enso nkyene boɔ deɛ mehwehwɛ ne sɛ ɛnɛ mɛka me nsa gu mbo ne aka sɛ ahemman me nso so mɛkɔ mu bi nti mekɔtena baabi atwɛn me bɔfoɔ yɛmfa nkɔhwee ɛbɛbia mfiri sɛ fie ne nkeka wɔ mu a kɛdin ne dɛ wɔ hɔ ɛnɛ yɛsɛ yɛyɛ competition anaa yɛyɛ Christ bi sɛ obiara the whole Ghana akwadaa ɔpani obiara nkyerɛ deɛ ne favorite anaasɛ wɔ ate a ɛtɔ nipa so ma ɛtɔ nipa akoma so a ɛyi nipa num a Kofi mɛka ho anaasɛ bɛdi first adentia dwene papa bɔne deɛ nyɛ kwan a bɛfa so anyɛ sika biara wobɛnya nso awieɛ no bra sister bɔbɔ nkyɛma ma nyame so bia pa ma no nti bɔne a yɛdi nyinaa no hwee koo nti sɛ kane obi kasa kyerɛ Awurade a ne wapa afɔm de no ahyɛ wɔ no nna deɛ ɔde obi apa ma no nyame anyɛ w'adom nye bɔ odin ka asɛm sɛ wawuo Awurade boa me ntimi nyɛ wapɛdeɛ na me nso no 2023 fa ma braba nto kyakya antia deɛ meka no bi sɛ wonya 70 years na ɛyɛ de saa mede meduru saa ɛne bɛgye firi sɛ nyame nhyira nti sɛ waden ɔbrɛ a wobɔ biara nyɛ bia no me nua baa me nua bɛm ntwa so na bibia wɔ no dɛ biribi akɔ anonom akɛseɛ ama mpanimfoɔ asɔfoɔ akɛseɛ polisifoɔ asogyafoɔ akɛseɛ nipa titiro bebree kɔ no ɔma amadeɛ a kyerɛ wo sɛ nipa wɔ baabi kɔ etinim enye de bebree
nie hoɔden bi a kyerɛ na ɛda hɔ watu nua no ho kwan na obu ne duam sɛ ne tuma nsɛe no ayɛ adeɛ no sɛ nkwa atu a ɔdwendwene ɛbɔbɔ ba adeɛ a wɔnyɛ kora so ayɛ ɔno sɛ yɛ ne din saa yo nti deɛ ɔmaame ne wo papa bɛka kyerɛ no yɛrɛ so pam kwadaa nyɛ sika a ɔsɛ panyin a mmɔbra nti wɔkɔfa sika mpofire no bi agyapadeɛ mpofire no bi ɛde ba fie ne papa sɛ daabi wei deɛ ɛmu ɔwɛ no na wodi firi he na ɔne ne ham so kakra bi pɛ na ɔkasa hyɛ ne hwene ɔammɔbra na mema abɔ me bra no ɔsɛ ne papa ammɔbra that's mboa ofiti afe yɛ atwa me last year ya mmerante a ɔmonam saa kwan no so a ɔmawu sɛ meboa obi wɔ kora no ne maame taa n'akyi ne papa ka ɔmo mfa nti papa no sɛ ɛba a memfa ho agya no ne mogya no ɔtu ne bafo a maame mma kwan saa obi kura papa hwɛ no amene nyɛ sika ma no adi ɔsɛ ne papa deɛ ɔyi nama na ti a wɔte wɔn mogya no ho adeɛ daakye bi ɛbɛbu ho akonta akyerɛ Onyankopɔn menim sɛ mmaa no bebree so yɛ wotu ɔmo ma no fo sɛdeɛ wo papa tie bi papa nso dodoɔ no yɛsɛ bɛma no pɔtɔɔ maame nni dɛ no nkɔsi awie o woha nkwadaa no daakye ɛna ɛnyɛ w'adwene sɛdeɛ mmaa yɛ nyina ni bi apɛ sɛ ne kunu wogya no agyapadeɛ nka sɛ wɔn de wo na onya ne kunu agyapadeɛ da who knows sɛ w'adwene 2024 obi ɛka ne hia no adeɛ baako edi kan me mehwehwɛ firi Nyankopɔn hɔ a me Nyankopɔn yɛ ma me a mani bɛgye ɛne sɛ ɔbɛma ma adɔ n'asɛm na watwerɛ me din wɔ nkwa nwom ma nyɛ yeraba onyimi firi keegi no mfa mmɛka nyantene no ɛdi nka hia me paa no ɛtɔ so bio bɛma m'adwuma mu atrɛ na kakra menya ho de bi abɔ me ho bra de bi abɔ afiri ɛne wɔn mu no bi ne m'adwumayɛfoɔ ɛtɔ so mmiɛnsa ɔbɛma m'apɔmuden na menya sɛbe abama ne nkwanhyia biara deɛ mehwehwɛ afiri Onyankopɔn hɔ ano ne aberɛ ne aberɛ nyina me ne nnipa ntam bɛba asomdwie na mehwehwɛ afiri Nyame hɔ nyɛ dan akɛseɛ nyɛ kaase akɛseɛ Onyame hyira me na menya wei no nyinaa na ɔto me nsɛm a ɛtumi ayɛ na deɛ mehwehwɛ afiri Onyankopɔn hɔ
Teresa. Viens quoi? Oyi akoko a nanya ni na ni ntini no. Obi aka mu nfiezi no. Akoko na mo wi nyina. Ada ne chok. Anyamwe. Ba fa ka kan ba ko no nya chena no pa. Nya ta me ye di nam. Wi nsu blam. Akola we ne ye nkwan. Agya, you be that. Sese. And then you're quite a coy. Se me di ni nyana. Le. O di ne nkwan. E mu nya hu no mu hu ni sese. Agya. Ka ko sia na market. Mu nya hu ni sese. Next month na mbo hu. You feel man. I mean, Awesome. Utvghana na say. Yes, no kura say na mi ni di le. Fita fo ayi fi ano. Because say mi ni ka. Ada be in fact, bro. Normal one. Minu ma di eso. Enu amobro. Sabi. Enani ho. Ima ameti ase a. Sambe do nyi. Ka government no afira abrewana. Nini di asa. Ya no bi papa bi amana manedi. Eso intifu ni wa apejafo. Ima mi nua no nyina ba ko pe na aka adu afojo. Omemi enso na wotwi mu a ese da bi obia no no so osa ne nkwan kakra sanity na mi nua no so meni wo mu nyina so hia sanity yawa eti mi no musuo no na twen na mi mo nsuo no why mi wia ni fufuo no so yawa maybe my painting me to ha asam roba ya bono no se o da ho se hati na onyamya yate ade nyina sotofo amama nya bi ati bisire nyame se obi biara so nya bi eni enumre ansa na okoda me da mu nyina mase ye tete mofra pani anase leader medano Agyakoo abranti Ibra be ma me ho ofe na me din ede wo ka se Kofiadu so a meji so enche kra me di fie enigye bebremo wo tete mofra TV de fie biam so eni age edi hwemanim abro so kra na hotwe mi nsa ekobusu mi nyame nhira mu nyina onhira Ghana man abra enche ni ebe kwa batu mu nyame onhira bibia medamu nyina mase please the Lord hallelujah.